Kaseɛbɔ no nkyerɛkyerɛmu nie. Ɔbenfo mu ɔkonyini Kingsley Nyarko Kwadaso mmarahyɛbadwani abɔ Ghana Gas adwumakuo no aba so. N'ano ada na ɔne Ghana Gas adwuma no ka bɔɔ mu maa abɛɛfo agoprama a buroni frɛ no AstroTurf a wɔreyɛ no wɔ Kwadaso mpasua no so no, wɔde asɔ bɔɔ fam a wɔbɛhyɛ adwuma ase. Enti saa dwumadie no aseɛ no na Onimuonyamfoɔ Kingsley Nyarko de n'aseɛsɛm yi maa Ghana Gas adwuma. So kyerɛ wɔn no so many constituencies baako ada so ti yɛ yie ɛna ɛso so no ɛbɛ bi ama yɛn for me no letter mi kyɛ kɔma Ghana Gas no mi kyɛ wɔn mu sɛ kwada so aproduce talents ɛba footballer Safo Gyamfi and others wɔn nyinaa wɔn te kwada so so for us no ɛyɛ adeɛ bi a bɛboa yɛn na yɛtumi a discover a lot of talents from this constituency and even adjoining constituencies. Because through this intervention no, obi a ebi anka osuro sɛ ɔbɛbɔ bɔɔl, onim sɛ ɔno bɛpira. With that no, the fear is gone. Nti no ɔbɔ bɔɔl no a, wobɛhu sɛ wobɛhu the true potential, wobɛhu the true talent no. So for me no, ɛyɛ something useful and beneficial, one, for that individual no ankasa, so for the family, Kwadaso, Asanteman ɛne ɔman Ghana. Mentumi nna Ghana Gas ase too much because deɛ wɔayɛ no yɛ adeɛ a Ɛyɛ kwadasofoɔ dadwen wɔn anidasoɔ. Apart from sɛ ebia yɛbɛtumi a discover talent no, recreational purposes, tenten y'apom, wiase, the more a ɔtete w'apom na ɔnya ahoɔden na muscles mu yɛ den. Bebree no ara no live sedative lifestyle, wɔn nyɛ training. With this intervention no bɛboa. Year biara December me organise gala, bɔ bɔɔl, mfutuo mu, aboɔ mu na amanfoɔ pirapira. With this one no I'm hoping sɛ ɛbɛboa. Mɛsrɛ sɛ kwadaso so. Kwadaso yɛ one of the traditional constituency within Greater Kumasi. Mɛsrɛ sɛ there are other areas nso a wɔn nso hia bi. Wohu sɛ wei no a yɛayɛ no, even though sɛ nipa no ani agye o, obiara nso esu n'aniwa. Mɛsrɛ sɛ mɛsrɛ aban ne other private bodies sɛ wɔn nso no wɔmmɛboa yɛn na baabi a ebi nni no yɛntumi nyɛ bi. Ghana yɛ soccer or sports nation, wate aseɛ, like Brazil. Yɛ football style ne Brazil the same. Ɔpem soɔ. Ɔbenfo mu Ɔkonyini Kingsley Nyarko, Kwadaso mmarahyɛbadwani na moatie no yi. N'ano siiɛ wɔ adwabɔ no aseɛ no, Otumfoɔ Sekyihene Nana Osei Tutu Agyei nso kaa sei. Ka kyerɛ no sɛ, Saa ade wei sei, yɛnhunuu bi da, na yɛnsusu. Nyankopɔn aboa yɛn abue kwan ne nananom nsamanfoɔ abue kwan ama yɛn ama yɛanya bi a MC ne MP ne yɛde mpaebɔ retaa wɔn akyi ne yɛde Nyankopɔn nhyira nso de ama wɔn sɛ ɔmma wɔn ahoɔden ma deɛ aka akyiri biara sɛ ɛboa Kwara so man biara no ɔmfa mmrɛ yɛn. Meda amanfoɔ ɛbaeɛ yi nyinaa ase. Meda MC yi ase. Meda MP so nso ase pii saa ade kɛseɛ a wɔn bi ama yɛn. Nanso yɛnhunu biara biom abɛpem saa mmerɛ yi a saa ayi nya pɛn nso aba yi. Nti Nyankopɔn nhyira yɛn nananom nkonwa. Yɛde taa n'akyi. Nsuo a atwa yɛn ho ahyia nyinaa yɛde taa n'akyi. Sɛdeɛ dwumadie biara a ɔyɛ biara ɛnkɔ so frɔmfrɔmfrɔmfrɔm. Mfa mma yɛn. Ankye kwada so mmabun ne ntamu a ehwim ase, asuabuo a edwene ase mmabun nyinaa sɛ wɔmmu se, wɔmmu didi a yɛmfa yɛn nsa mmɔ yafunu mu sɛ nnɛ wɔn ate dɛ nnɛ adwumadie kɛseɛ aba yi mmabun ne yɛyɛ ama wɔn mu. Mo nso mobɔ bɔɔl no bi mesua bɔɔl no bi bɔ. Wɔn mfa nnya nsa nom, wii nom, tramɔl nom, nnoɔma basabasa no mfa fa so mma yɛn. Yɛn deɛ yɛrekɔ o, yɛn mmerɛ aso, yɛbɛka wɔn mu. Mo monhwɛ yɛn anammɔntuo a yɛretu, wɔn nso mfa so. Yɛgye Nyankopɔn da biara yɛkɔ yɛn nkonya anim na yɛbɔ mpaeɛ a, yɛbɔ mpaeɛ ma mmabunu. Ɔpem soɔ. Nana Osei Tutu Adjei, Otumfoɔ Sekyehene na motie no yi.